Awia yi a wo nua baa wabɛbɔ m'aboa yi, wo haw paa ne sɛn? Adaworoma. Ma. Kasa gu akasa mu no mpakyɛw. Meduru hanom a, ɛnyɛ bɔne. Mepɛ mmoa. Meyare. Nti sɛ obi bɛhu me mmɔbɔ na waboa me a, mɛgye. Ɛdeɛn na yadeɛ no baeɛ? Yɛɛ dɛn na woyareeɛ? Faa he na yadeɛ baeɛ na seesei a woahuri asi mu yi? Yadeɛ kyee me no, ɛbɛyɛ sɛ 2 years ni. Na na mewɔ akwantuo. Nti mebaeɛ no. Wokɔ akwantuo mu sɛn? Kɔ Takyiman, wokɔ Tamale, Medi wokɔ me kan. kurom Akyem Abɔntwadi ase. Kuro bɛn mu na akɔɔyɛ, Daworoma? Ma mepatwɔ, medi kan kɔ Germany. Ah, German. Hamburg. Nti kasa a maame yi keka yi, wote? Anaa woante dɛ ɔkyɛ no? Mefiri hɔ akyɛ. Ee, wodii sɛn wɔ hɔ? Medi bɛyɛ sɛ 3 years. Ah, nti woante papa. Nea metumi aka kakra deɛ. Kakrakra. Ah, na me sɛ abɔn Ɛyɛ kakra. kakra. Na mefiri hɔ ɛsan kɔpie America. Na abotrɛ. Ansa na wobɛkɔ, wobɛtu kwan, na wote wowɔ he? Na mewɔ Hamburg. Na Ghana ha, na wote he? Na mete Asoma so Kwabe. Kumasi ha yi ara. Nti na woyɛ w'adwuma? Manyɛ adwuma da. Ahaa. Metu Yi abɛn kwan. na akɔ Hamburg no? Mekɔɔ 98. Ee, ne ɔkɔkyɛ, wokɔɔ akyɛ. Mekɔɔ Nti akyɛ. wokɔdii sɛn wɔ hɔ? Medi 3 years. Na wosan baa Ghana? Aha, metoaa so. Nti Hamburg na wofiri hɔ akɔ America no? Yes. Aha, okay. Nti wokɔɛ na ɛyɛ dɛn? Yɛn Mekɔduu nyinaa America yɛretie no, Sompa. nkrataasɛm nti, sɛbe yɛde me baa fie. Aw, ɛhɔ no wodii sɛn ansa na woba fie? Oh, fan sɛ mebaa fie bɛyɛ sɛ 2017. Wodii mfie sɛn wɔ America ansa na woba? Mekɔduruu America 2001. Nti no, sɛ woti 2001 firi 2017 no, mefa no sɛ ɛbɛyɛ sɛ 12 years. Ɛna wodii no hɔ? Ɛna medii hɔ no. Ɛna woanya krataa? Efie mu nsɛm. Ɛne sɛn? Meyɛ Yɛde ha deɛ tie biribiara o. Meyɛ biara nso me nsa Amfa. nka. Wo ne obi Meyɛ yɛe? meyɛ Amfa. Meyɛ krataa ɛma ɛfae, but mekɔgye visa no, ɔmo di kan maa me work permit. Ɛwɔ ayɛ America hɔ? America hɔ no. Nti mede yɛ adwuma kakra. Na wote borɔno bɛɛ so America obi a Na na obi nim? Mete ayi Morse Road, North Side. Na mete Columbus. Aha, Columbus, Ohio. Ohio. Okay. Yeah. Nti no, manya nkrataa na yɛde me baa fie. Aw. Nti mebɛduruu fie no a, na metrae sɛ mɛsan makɔ back. Nti ɛsan ma me sika no hyee. Meba no nso no, na mede ɔbaa bi awo mmienu. Ɛwɔ America hɔ? America hɔ, yeah, seesei nyinaa no, me mma da so wɔ hɔ no. Na wobɛfiri Ghana na woatu kwan, na wonni ɔbaa biara wɔ fie sɛ wo yere? Oh, na mewɔ girlfriend. But na wonyɛɛ ne ho adeɛ? Dabi, dabi, dabi. Wo ne no woe? Aha, me ne no anwo. Nti wokɔɔeɛ no, na ɛsɛ wo nso wobɛtwaa ne bɔɔe sɛ ɔnyɛ wo kras? Anaa wo deɛ? Yɛgyaeɛ ansa na. Ansa na wokɔ. Nti na wo deɛ wonhyɛ da nni adesoa bi ate w'akyi retwɛn wo sɛ. Dabi, dabi. Nti wo deɛ ɛndeɛ wokɔfaa no wɔ aburokyire hɔ, Yes. America hɔ. Me ne no koraa firi Germany na ɛkɔɔeɛ. Ah, wo ne no na ɛtu firii, asɛ mo relocate yɛ? Na ɔno no ɛrekɔ school ɛna yɛkɔhyiaeɛ, coincidence. Okay, ɛna mo wareeɛ. Yeah. Nti wo ne no woo sɛn? Me ne wɔ two. Ɔbaa anaa bɛɛma? Ma, barima baako, baa Ɔbaa baako. baako. Nti wo baeɛ no na ɛyɛɛ dɛn? Wobɛ, wobaa Ghana no na ɛyɛɛ dɛn? Mebaa Ghana no, that time no, me yere no bɛgyaa me. Wobɛduruu Ghana no, wobɛdii sɛn ansa na ɔregyaa wo? Oh, meduruiɛ, mebaa, ɔbɛgyaa me within bɛyɛ sɛ 3 months sɛ ɔntumi nware me bio. Ei! Nti no no. Wobɛdurui bɛyɛ bosome 3 no na ɔbaa no so ɔnware bio. Mowɔ hɔ no na ma asetena no mu te sɛn? Na ɛyɛ correct Oh, sɛ ɔbaa ne ɔkunu mu asetena yɛ kama? Na wabɛduru Ghana 3 months pɔ so ɔnware bio. Biribiara nni hɔ. Biribiara nni hɔ. Ɔse ɔnware wo bio. Menim nea ɛkaa no. Ɔse magyaa wo. Ɔyɛ Asanteni, ɔfiri Nkareɛ ha yi ara. Ɛna ɔse wagyaa wo. Nti wo take ne sɛn? Oh, ɛha me. Biribi no deɛ ɛha me. But mesan me nya ɔbaa. Ɛwɔ Ghana ha? Agya nyɛ hwee, wo nwaa me a mɛba me die mu. Fine. Nti me ne ɔbaa no nso te hɔ no ana yadeɛ yi ɛbɔɔ me. Na kyerɛ sɛ mmerɛ a ɛyɛɛ saa no woyɛɛ w'adwene sɛ nka wobɛsan akɔ biom? Yes. Amfa. Me try aa. Ɛna wo sika no nyinaa a wode ba hyeeɛ. Oh. Ɛhyeeɛ. Na wotumi bɛyɛɛ biribi kakra? Sɛ agyapadeɛ kakra, dan bi? Me totɔ nsaase deɛ. Oh fine. But ne nyinaa nso no, mantumi anyɛ so biribi. But ɛwɔ hɔ? Ɛnni hɔ. Ama me aka mienu a metɔn seesei ara. Ah, ɛho pepa no kura wo berɛ yi a wode baeɛ yi. Nsaase no mienu wɔ hɔ. Ɛwɔ borɔno bɛn so? Ɛwɔ Nkran, Accra. Accra. Ne mienu nyinaa wɔ Accra? Ne mienu nyinaa wɔ Accra. Na wobɛnya obi ahwɛ ne yie ama wo, agya Nkran nsaase, obi ankɔfa ama w'ani ammere yi. Mede abɛgya ɔyɛ polisi koraa. Sɛ Ɔnka ma me. Ɛwɔ Nkran borɔno bɛn so? Ɛwɔ. Ɛɛm, ɛkɔ Kasoa no. Na woakɔhwɛ? Woakɔhwɛ sɛ ɛda hɔ? Makɔhwɛ. Obiara nkɔɔ so? Wɔasi, wɔatɔn. Yɛas, yɛagye ɛno nso afiri wo nsam? But wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛtwa foforɔ ama me. Nti foforɔ no na me. Woretwɛn? Meretwɛn. But foforɔ no nso koraa de, adane manso. Ɛɛ wiase ni. Na ha nti wo nso wobɛfaa ɔbaa wɔ ha. Ɔno nso no wowaree no? Yes. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Ɛɛ me yadeɛ nti, ɔbaa no nso agyaa me. Wo ne no woe? Daabi. Na ɔwɔ ne ba dada? Na ɔwɔ ba baako. Na ɔwɔ ba dada? Yes. Na na wobaeɛ no na Ghana no wobɛyɛ adwuma bi mmerɛ a wohuu sɛ aburokyire no kɔ ne mma nti wobɛ wobɛto abrabɔ so no woyɛ adwuma bi? Manyɛ adwuma biara. Ah adɛn? Mebaa Ghana no sɛ na m'adwene yɛ me sɛ mɛtumi akɔ back nti meyɛ mede me focus nyinaa si akwantuo so because na ɛnyɛ adeɛ a mewɔ certificate koraa a mɛtumi de ayɛ adwuma. Me me life nyinaa no me kɔɔ ho school wɔ abrokyire. Me spendee me life time nyinaa de kɔɔ school wɔ abrokyire. Nanso no biribi nti no anyɛ yie ama me na yadeɛ bɛbɔɔ me. Ɛyɛ dɛn na yareɛ no baae? Um, me da sɔreɛ no na me ɛstartee me nsa, me nsa baako. Nti me wife maa me bɛyɛ sɛ 6 months sɛ memfa nhwɛ me ho. Wo yere? Yes. Ɔmaa wo 6 months sɛ fa hwɛ wo ho? Ae. Na ɛnyɛ wo ne na na ɛte na yareɛ no baeɛ? Me ne nyinaa te. Ah. Ne yɛ han dan wɔ ɛyi Santa Maria. Accra. Accra. Yɛn nyinaa yɛ tie so Me ne mpa. nyinaa te bom. But ɛduru sɛ me ho ntumi nyɛ me den no, na ɔde me bɛsi me kurom. Na ɔgyaa me hɔ kɔeɛ. But ɔkɔeɛ no, ɛdii bɛyɛ sɛ 2 months no, ɔsan bɛhwɛɛ me. Ɔbɛhwɛɛ me ɛwɔ ha no. But na ɔhwɛ a na ɛnyɛ yie. Woyɛ obi a na wonom nsa nom? Nsa de manom bi pɛn. Ansa na yareɛ no bɛba na awe bi na atwa bi? Na menom kakra. Yes. Cause wotu anya obi a woso deɛ aka sɛ ebi asradeɛ nom ne adeɛ na ɛha wɔ anaa yadeɛ no na ama wahodwo na aso. Oh, na me mu odu kakra. Ɔbaa no mmerɛ a mobaeɛ no ɔno na ɔno nso yɛ dɛ adwuma? Oh, na ɔyɛ ɔyɛ boutique. Ɛwɔ Accra? Ɛwɔ Accra. Yeah. Sompa FM. Ti yare yi bɔ wanya mfie sɛn? Mekɔ 2 years. 2 years ne this month. Nti ɔbaa no ɔne wo mo contact deɛ koraa? Oh, me ne ne kasa. But awa awareɛ no woyɛ ne ho adeɛ? Oh, yɛyɛ ho adeɛ wɔ court nyinaa ɛma ɔmaame ɛne ne nua ɛbɛsan. Yɛyɛ efie deɛ? Daabi. Ah, na yɛyɛ Mistake a meyɛɛ Akanfoɔ. no. Efie amammerɛ no, customary marriage no, ɛno na ɛyɛ yɛn Ɛyɛ deɛ. rushing. Sɛ ɛdeɛn nti na wo rusheeɛ? Um, that time na me me tu kwan bio. Na apɛ sɛ ɔsan tu kwan bio? Ah, na me kɔ Australia. Nti wo ne no kɔyɛɛ kɔɔto awadeɛ? Yes. Ɛwɔ berɛ a n'abusuafoɔ wɔ hɔ? Yes. Kanni ba Santini ba? Mo anyɛ fie amammerɛ? Daabi. Nti wɔgyaa wɔ ɔno ara nso wɔkɔ ne baabi toro kan? Gyaa me a ɔkɔ. Nti a ɔno wo kasa a ɔkasa yi ɔda so yɛ boutique no? Mhm. Sesei koraa deɛ ɔne bɛrima no te. Wafa bɛrima foforɔ? Yeah. Eii! Ee wiase ni. But me no ɛnha me because wanyɛ me bɔne biara. Ɛyɛ me mmom na meyɛɛ no bɔne. Bɔne bɛn na woyɛɛ no? Erm, nea makɔduru yi, sɛ mentumi koraa ne no nna. Yareɛ no nti. Yadeɛ no nti. Wonyɛɛ no bɔne, ɛnyɛ wo pɛ. Yareɛ na abɛto wɔ kwaa mu. Yes, nti wantumi antena. Ei yɛ wiase ni ah ɛnɛ yɛ fiada me werɛ aho. Wantumi antena. Hey wonyɛɛ no bɔne bra Adu Gyamfi sɛ nyɛ wo na wokɔ pɛɛ sɛ eh yadeɛ mmra yareɛ na abɛto nti woka sɛ wo na wayɛ no bɔne a wo na aka sɛ yareɛ mɛyɔ na sɛbe wo ho nnwodwo Daabi daabi. Eh yareɛ na aba ɔno na na ɛsɛ nka onya sympathy bi kakra de ma wo but ɔno fii sɛ ɔntumi nti ɔkɔ a nsan nnye saa ɔhaw no mma wo ho sɛ wo na wasan ayɛ no bɔne. Video no ayɛ ready a momfa nto so na yɛnhwɛ mesrɛ mo. Mmerɛ a yɛ papa yi reba ha no tena ne Germany aa wohwɛ no ɔyɛ bɛrima a ne ho ɔfa ankasa kɔtena America kɔware baa wɔ hɔ ne no awo mienu obɛduru Ghana no ɔbaa no ayi kola da bia meka mmaa asɛm a ɛsɛ na ɔhene ni na ayɛ ɔbaa na wobɔ mmaa akyi na abɔ mmaa akyi nneɛma mmaa bi tumi yɛ no mmarima ntumi nyɛ ɛdeɛ nko na eh, wo deɛ nka wo ɔbaa no koraa wo aburokyire no wo deɛ ɔbaayɛ no wo deɛ boa no na ɔntumi nsan mɛwura mu koraa na gyaa no ei na agya mfi wadaworoma bɔne korɔ no a wo so wayɛ no no wei nko anaa biribi foforɔ wɔ hɔ a wɔde ayɛ no Ɛno ara nko ara, manhyɛ da anyɛ ne bɔne biara. Ɛno ara ne sɛ yareɛ yi baeɛ a sɛbe wo mɛma yɛ ɛkɔɔ fam ɛna wɔn nso wɔntumi wɔpɛ bi de agyina mu ɛsi mu ɛgyina mu ee hele hele ɛgyina mu sɛ yɛ abela aba a wɔde awɔ mu ei nti sɛ sɛ mmoa bɛn na wopɛ Me nua bɛɛma fɛfɛ. Mesrɛ mo aa sɛ obi bɛdom me na ebia ɔwɔ aduro bi. Ah pa ɔ eh James sɔre o na adwuma ba. Ka mɛpɛ. Na ɛbaa yei wa wayeyɛ yɛ nnuro no bi aa. Mayɛ makyɛ nnuro biaa. Wode kɔ asɔfoɔ yi so. Dɛm nyinaa mentimi mpɛ sɛ mɛbɔ nipa din. Ne sɛ yɛagye gye wo sika asɔfoɔ yi. Mpo sika nyinaa ahye. Asɔfoɔ yi. Na ɔyera sɛsɛ amoa no nom. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ei ɛyɛ wiase ni. Sometimes obi tumi ka kyerɛ me sɛ memfa me nan nsisi fam. Me ara me nso menim sɛ stroke yi deɛ Sompa ɛka wo na FM. kyerɛ sɛ ɛyɛ diabetes nti ne ho agye me. Na woka sɛ memfa me nan nsisi fam yi sɛ mekɔtia biribi so Na ɛkɔtwa me na a. ɛkɔtwa me a. Ɛbɛtwa anan o. Mema no the benefit of the doubt. Medii ne mmara so, but mewieɛ ankɔ. Abusuafoɔ, yɛne yɛ bra a ɛyɛ Adu Gyamfi na ɛretwetwe nkɔmmɔ. Bra Yaw, watɔ nso nsunsuan ne ɛkokorɛ mu saa berɛ yi, n'ani abere paa. Naa Gyamfi, ao, nti seisei deɛ wohia ara ne sɛ wopɛ duro. Aduro na wopɛ. Sɛ obi bɛyɛ w'adom na bi a nka ɔwɔ aduro bi a ɔde bɛka wo a. Yɛwɔ yɛ papa bi a seesei yɛne no yɛ adwuma a wagye kɔntragye a ayarefoɔ a ɛba yɛ show yi so nyinaa wɔhwɛ wɔn. Wastarte baako deɛ a improvement no ɛreba. Nti monkɔ na te agye Amos ma yɛnhwɛ sɛ obɛtumi ahwɛ yɛ berɛ yi ama yɛn a na yɛnhunu nea ɛwɔ mu. Na ɛsei sɛn na abrabɔ no mu teɛ, w'adidie mu ne wo nnaeɛ mu? Nyinaa yɛ problem. Ne nyinaa. Na wo mma no wɔn mma ne wo? Me mma no wɔn nyinyinii. Wo ba no wɔn wɔ sɛn? Na me first born koraa wɔ ten years. Na wobaa Ghana woanya sɛn? Me baa Ghana manya bɛyɛ sɛ me baa 2017 nti mefa no sɛ bɛyɛ sɛ six years ni. Na ɛne aburokyɛ six years sixteen years akwadaa deɛ maame sɛ wase wanyini o ɔn ana ɔmo kɔ school ɔkɔ school na ɔbaa no ti ɔma ne ho koraa bɔga no ɔbaa no deɛ osua koraa mepa kyɛ sɛ ɔyere bɔga no ɔne no na ne waburokyɛ ɔma ne ho koraa ɔma ne ho na ha wote sɛ wote he mete faade faade wo ne wan na te me ne maame wo maame te ase ao ne ɛsɛ ha no Ɔno koraa wadwene ho ara ma ɔno nso ayare. Ah ɔbɛyare ɔbaatan. Na wo nuanom na moyɛ sɛn? Oh me maame ma yɛdɔɔso. Na ebi wɔ he? Fa no sɛ ebi wɔ Germany. Ah na ɔmo ɔmo se ɔmo ɔmo mmoa wo? Ɔmo ayɛ bi aa. Ɔmo ayɛ bi ao. Seesei no ɔmo sɛ ɔmo a. Ɔmo abrɛ. Ɔmo abrɛ. Ɔmo abrɛ. Because. Team biara no a ɔmo bɛ tra sɛ ɔmo de me bɛkɔ back no na sika no ahye. Eti wosu adɛn wosu wose wosua no woyɛ abranteɛ sɛdeɛ wo ho ɔfɛ yi wodwudwee mmaa dii na obiara bɔɔ dua bi anaa cause the way a ho ɔfɛ bi a woyɛ abranteɛ no wo wohyihyii mu ma mmaayewa na wo dɔgo dɔgo wɔn ɛno nso bɛtumi ayɛ factor Mete bi. wiase yi no Sompa FM. sɛ ɛnka Nyame so nokorɛ me ne nnipa tere pɛ mmaa tere pɛ na ayɛ. Sɛ wo te wɔ age yi wo wiase nyina mmaa a wo fa a wɔn yɛ Mmaa miensa tere pɛ nti na nka wo nyɛ obi a wo yɛ mmaa asɛm wo yɛ basabasa. Me fa ɔbaa a me nyae no mɛ tena ne ho saa. Mmarima saa no nso nnya papa. Wɔn a wɔate atɔ mu no nso a wɔn adwene nyɛ no nso a wɔn nya papa nso a wɔn nso adi soro kantire. Hey! Dictionary and Cavalry dictionary bɛyɛ yie deɛ nka korakorakora. Hey! Ɛyɛ asɛm o. Asɛm yi a meka akyerɛ wo tan Texas fo akyem daa na ɛbɛte aseɛ. Dictionary and Cavalry. Hey! Kyerɛ yɛn mu ɛ, Judge. Wɔn ate aseɛ dictionary and cavalry dictionary bɛyɛ yie deɛ nka kora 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 ɛgye mu aso ahoma no so wɔn maa yɛ a mam sɛ wɔn amom yɛn kasa yɛ brɛ yɛ asɛm ho na emu ɔyea yɛnyɛ ɛgye mu so gye mu so nso deɛ ɛsɛ deɛ trending deɛ yɛn nyɛ asɛm ketewa mi yɛ Aburokyire frɛfrɛ. Ah, yɛgye mu so ahoma yi so. Ɛgye mu so ate sɛ. Nyame na dom bɔkɔɔ mami. Ɛnu a yɛ client baako no wokɔɔ no hɔ ɔborɔ no bɛɛ so. Mepaakyɛw, mekɔ no hɔ Asonoma so. Woduru Asonoma so nkwanta a na wama no na wokɔ no hɔ wɔ Asonoma so. Nti mekɔ no hɔ wɔ Asonoma so fie. Nti wode aduru akɔma no? Mepaakyɛw, aane. A wastarte a woyɛ treatment? Mepaakyɛw, aane. Yoo, yɛ blɛ adu Gyamfi nso sɛ ohia mmoa o, na wadaworoma abɛyɛ no dɛn na ama yɛn? Ɛɛ, mɛkɔ akɔhwɛ no, madaworoma. Ɛkyena deɛ menim sɛ monni adwuma mu. Aha, nti Dwoada. Nti Dwoada, mɛba adwuma mu abɛgye ne ne contact. Na waa deɛ waa wakɔ hɔ. Maa makɔ hɔ. Wakɔhwɛ sɛdeɛ ɛteɛ. Na makɔ akɔhwɛ sɛdeɛ ɛsi teɛ. Sɛdeɛ na ɔretu kwan no. Ae. Na ɔretu kwan na nnipa huu sɛ biribi pa bi da n'anim a ɔreyɛ nneɛma bi saa no, obi tumi hyɛ da wɛɛke tia no saa. Nti ahaa, ɛno mu ara na ɔde nyaa saa yareɛ no. Ɛnyɛ yareɛ a ɛyɛ bi a n'adidie mu anaa sɛ biribi mu na ɛde baeɛ, na mmom sɛdeɛ na ɔresi akwantuo wɔ n'ani so ne sɛdeɛ na ɔsi bɔ ne ho mmɔden no nti na obi hyɛ da hyɛɛ huu sɛ sei na ɔbɛnya afiri akwantuo mu anaa biribi sei, animuonyam sei na ɔbɛnya. Na ɔhyɛɛ da de yareɛ too no so. Seesei sɛ wabɔ atenaseɛ. Yo, agya Ntumi nkɔ yɛda ase. baabiara. Nti agya ma so deɛ Yo. adwo ada ɛbɛhwɛ w'anim why? Mate mame, mate mame. Yo. Dase. Eh, yo, abusuafoɔ seesei n'agya mfi Ma. wo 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 w'asaase yi Accra ɛno nso woyɛ ne dɛn? Wɔn nso wɔn bɛtwa bi ama na ɛyɛ a wokɔ hɔ? Mm, mefiri hɔ baa last month. Nti wɔn se deɛn? Wɔn nso wɔn bɛtwa bi ama. Ɔhene no a ɔwɔ hɔ no. Ne nyinaa kɔyɛ manso asɛm. Ɔhene no a ɔwɔ hɔ no. Ada asase no ɛdaa hɔ kyɛe ansa na. Ɛyɛ abusua asase nti no ɔmo Yɛn ɛyɛ a na nyinaa ɔmo yɛ kɔtɔ. tie sompa. Wotwa to a na ɛdi bɛyɛ 3 months Na biara. adɛn na woammɛtɔ bi wɔ Kumasi? Mokyerɛ mo ho papa. Metɔ Agya bi anka wɔ woanya metɔ bi bi ba wɔ Kumasi Kumasi. mpo na wokɔyɛ Nkran deɛ Metɔ bi ansa. wɔ Kumasi. Ɛno nso wɛn? Ɛwɔ Faade hɔ nom a but ɛno nso no mantumi ansi. But asase no da hɔ. Ɛna hɔ. Watɔn. Ɔmo ɔmo na ɛtɔn yɛ. Ɔmo han mo na ɛtɔn yɛ. Me nua mo na ɛtɔn yɛ. Ɛde wo nuanom bɛyi. Me maame ma. Adɛn na ɔmo tɔn yɛ? Menim na ne nti a ɔmo ɔtɔn yɛ. Ah, ɔmo de hwɛɛ wo yadeɛ anaa? Daabi, that time koraa na menni Ghana ha no. Ah, wowɔ aburokyire no a wotɔɔeɛ no, maame sɛ wadue, ɛna wobaa na ɔmo nso atɔn adi. Yes. Yoo, asɛm no wo haa no so. Ei, ɛno yɛ chapter 2 magazine mu o, na mede asɛm yi bɛkɔ. Abusua bu mu so nsɛm nso so.